Sika no enkita ye se yen ayede a omo mbeto ngo no na de bele ye nti omo na je mfaso no wo ye nsem se anwo no aye 100 cedis a oba obema wo 80 cedis Yo Nyansapo enenamwa ya ba beduru fijasin tunkum so ye ha omo ye enwo wo ha yetikumase ye todete fa ngugusu yinu kwa fa so ye nyango no kora binim edonti Nyansapo de ko ba bia ye bedi nkomo na ye hwekwa fa so ye nya enwo di gu apesi so odi a e wotifie we de we nye de enne ye be kwa fa so ye nya enwo no mabeto menua ba ma me oburu mfedu ngotwi ndoro bonni ohima wo de sei Pacha frame abranchirewa. Abranchirewa. Pacha. Abrandi e na chirewa na soso no na ejetu ato. Pacha me da me yepa. Yo. Mo da wuruma e ba ye hu de mo ye wo ha nanso ye pese wo ka na enuanu ma ehunu bi da ehunu. E de airport na mo ye wo ha. Pacha ye yenwo. Enwo wa ha. Yo. Enti e kwa be na mfa so a munya ngo no. Pacha ya ha de ye toto abeno. Ai. Moto abeno. Toto abeno. Ai ye do so pa. Ende wa ha. Obia kofa ne de ana ode aba. No de aba. Enti bemu muto no sei. Pacha ye di ano. Ye nyini bemu no. Ye kon obi wa befuo be kon onugu ho. Na wodi ano. No di ano abom. Pacha. Ene ebotum na mutwa yo se ebi wo ha na ebi so bi so a. Odu ani na ebu. Omo kan fra. E kan fra. Unya ko na o se eni ebi ye wo ha. Na ye di ano. Ye di aba. Se me nimuna ba ka se bi de gugu ya chi nti ke de wo ha sei nka me taman ka be tuam ka be sei me pa cho we die we se no ya bo ni nti no we wanya na be 300 cedis 3 million e ku se 3 million yo e di se moto no sa na mo ayi ne den me pa cho ye toto a se de nyame adawro mabobo ya abedom ye nti first ne ye soa ye twea na ye de aba se de nyame adawro mabobo ya nti ye toto wi a na bobo ya na kofa aba ti we ya ye de abegu ho ye di na awotwe ti free chere do ko ne be hase abebobo ye de akuma bobo so ye woso ye fase kan twetwe ye wakuma ye de bubom na apol mpa chere pruti sei na pro sei yo na minim se de ne fa be mu mafie na ne mo de ba ha de enye mo hwe e pa chere dai sa ya de se mo bi ni na mo wusu bi ehunu nyenya nche ne ade wu me pa chere bebre bi wakwa na wo wohye eno tina na mpanimfo makwa me mfa be mu mafie no enti eba asese ukuru na wotwe na se eba ya wutimi ye me pa chere ba wutimi ye na no no ya na dwuma wo ho dise wututwa na watra se atutu yetimi ye ne sa ache so de kodwom ama omokoto na ya na edoso nti no ye ni sei na etimi pore ne ntem eche ne twitwa nti ye ni sei no enti upuru ni sei wi a wa woso no wa ne de bio ye pa chere ye obi wo so no na dwuma ne se ya wie ne ohuso sese epe sagu robem epeja kosora enframa na ebo ne fi ne wo mu no timframa ma mo ye den enframa na ma de ye tena ho yiyi no mako asemu yo na emfaso be na ye nhwe ewo abani nyina so eno achimu wi a motugu ana mo ye ne den ye pa chere emfaso de bi wo so ma ye se ye wi a ne metma na ya yi no ye no ne de no abe no mo wosu wi a ya wosu awie no ti se be mu ye da hoyi nti abe no ye di kan no abi dada nti ye wo mefen wo ho ye de mefen ni gu buchia na se a ye de metma ne toto ho eno ana ye de no ye eno ana mo sa de no nti mo no a se bi se wo de se da se aye de ane wo bo ho se no abi ku etutu we na mo sa de no abe no nti mo no na bi ni wi a na mo ye de kwa be da fa so bo hu se abe ben fi se bi se enye afidie na mo de ye we de hu se abe na ben me pa cho yetimi ebie so ehwe ehu se de sitie nti abi wi a mo ye ne de bio me pa cho abi wi a ye do so ha tie wo mo so akode me afidie ni wo de ye wade ho a ye sagum asana ye de asama afidie na pa cha na se mo no ya mutumi ye bibi kwam fa bi so enya angunu firi mu ana jese ya no ansa ye se mo de abeba fie se wi a ye nhwe ebe ya de so amamo munya ngunu wi a na de aka na mo togo na mo ye ne den me pa cho ye no wi a ye kowo ye wo a ye sa de begu anim ha ebe yiyi adwene firi mafini
ye yi wie kwa mefe ne yesa chi yesa nya nwo ana adwen no so ye bo na ogu ho ye wie a ye wo bere bi yesa abo se mu yi ngunu firi mu wi a adwen no ye de gu ho mu de gu ho mefe no so no na yesa de no abe no nti mu de adwen gu ho a na mo yen de bi adwen gu ho a se fifiri abe na mo dua fifiri abe na maye ba bere bi wo ho a se abe no edoso maye de a ye ma adwen wo ho abe no kofo ma na yesa hase ne ye bo adwen no eti eno no ene ye mfa so se abe no kra bo ye ka ye bo adwen no eno na yetimi e de ehye musa ko fa wofro na adwen no so ye behu ebi na maame yiye oyi mefe ni afirim owi a obeso akodan nu makobo obo wi a obesa be yi fin na fin bi na maame we no so ye ewi a na asa de agu nsuom ahoro ti ye horo wi a de antimi amo mu no so yi firim asa na yakochi ni jaso ye chi wi a na yakoyam asa na abeka na adwen wo na hono no so kwa ye wi a yetimi sa aton yo bi nua ba maame kire wa wada wo ma abe mu de base ya ye nhwe mfaso ne niema ye nya firi emu sabe no esi ho no menim se ye rihane praye ye tunu nsanfu no ho chese ye konya abe na ye de be ye ngo no ye ngura ho no nko a edi mu de begu ha wi a kwa be na fota mu nya ngo no na nguna chidie ne sibio ye de ba ha de a ye nya mfaso wo so bi ni de ese abe ye be bobo ye bobo wi a ye be woso ye be woso ahu na ye de metoma na gu ho metoma no ye de soja eno ane ye sa de no abe na egu ho che ko etimi fi mire me ye sa atu abeduru fie no eda ho no sa fi mire me yetu ene moto no fufufu dudu enyafo enti munya enyafo se enwo no ka enye obi mane nto o bre nya chi munya obi nto enye obi mane nto ye nya ngo na wie adwe no de aka no mo ye ne den adwe no ye wa be ni wie a ye yi adwe ni firi mo ye sa de gu ho eno kra so etimi fi mire ma ye de adwe na gu ho aboa no kuo no nso gu so etimi fi mire ma ye sa atu yo de monya mire de ni nkai na adwe no ti uja no ho am na fi mire ni sa na mo de bi fufu ye be bo ye bo adwe no so na adwe no ya na wo ne bele sabe ne do so de ye mfa adwe ni ngulem ji se de wo ye adwe no nko a ti bele du a nsuo na yete no afi na ne ye be bo adwe no so ti adwe no so ye bo a ye huso ansa na ya bo ye bo wi a ye be horo ne hono no so kwa ye nyamfa so wo so munya mfaso wo ne hono no so mfaso be sa na wo ne hono so ye nya wo so se obi beto adwe hono no ebi ti se omo ye da asen no ebi to blog ti omo so beto adwe hono no ko ma ye nyamfa so wo so adwe hono am abo no ne hono na ya horo yi e beto ena wo mo nso a magazine fo no bi nso di soja e de bo afafo no yo na mu wi a adwe na ewo aba na wo emu no mu de den aba na wo mu no na ye be chi de aye adwe ngo no kwame na fota mo chi ne munya adwe ngo no ye bo wi a ebi wo ho a na antimi amon ketewa na wo mu ye yi firi mu wi a ye chi ye de adwe ngo na enwo kakra guda ase mu de gu ma ye chi adwe no ma ne ben ne ya yam ye mu wi a ne asa be kan se de ye ka dokono eyi adwe ngo ni firi mo chi a na munya de afiri ayi woni mu adwene mu na an mo abo a mo nya ba na hye mu no mo chi a mo nya de ne firi mu ye chi a no ne ya mo ye nya adwene ne wo mu eno mo chi wie nso a mo chi a mo yam na adwene na ba na no mo yam mo ta se re gale no ye ntai ye chi no kola ne ye de ayi kakra gu ase ye be wie no na aye dodo eti ye kwayam ba ye de nsuo ne ye de chi ye na ye sa de fla ye ka ne sa se de ye ka ayo banku no ye ka ma wunum no nyina na eyi ba na adwongo no echi enti echi sa na mo yin de bio ye chi a ebe a ye hu edu ba bia obehu sa ben na wasa ye sesa na kase ye no afidie bia ni ho a mo de sohwe hu se aben da bi eno de ye nya na ye de ni hu se abusiafo me ba be pampa ne ade nyina etu ha pa nti ama yo mu fa nche me na se da be ni si wura me hwemu me kon da be ko anwumre enti wada woro mu chi ni wie sa adwongo no nso mo de ye de bio ehe na mo de ko pacha adwongo no omo beto alata samana fo beto na omo ye nku ni ade nti adwongo no so ye ton te se de ye ton wona ne se abe no ho bibia ni ho asofo aye se preko na mo ye ntwa bia ntwe da bi abe de so won fa so ha de ye nto hwe ntwe wa ha wo mo a mo chi nguna wie na ebe fa metema na kono eno mutum di soja bisu tim bagibi na mo abo abe adwe no ne hono no so mo aton manika nikafo ne magazine fo di soja na mo chi asa nya adwongo na firi mu
Okay, se munya adwongu no free abenyum wi a dia ka ne ya na no so mo de den. Asia no kwadu ba bi o so mbeto pa. Omo ye mplako no. Ene portrait fan fo so sa beto. Ye yi adwongu na free. Asa free mu no. Ene so mo sa beto. Abusiafo se da me kan ye wi a ebetu anamo na ya hwe ba bi a ono mu no abe no ne ho ne ma nyina no ho se ampa se ya ma se betu futuro agum ani. We ye tete no se de na no fa so no munya ngo adwongu ne ne ma nyina tete kwa no so a enye abefo sem kura ene me ne menua ba kirewa ebo nkomo wa hai yo nti ma me wadawro ma abe na moto agrek nko ana se ye idea bi wom Pepa che ya ne bi frem ba agrek ne do so che na be na agrek no ne ye de na ya na munya ngo no dodo pa agrek ne ne nya nti ye no na ye ne je ho che local sa na agrek no ne local no de na ngo no de pa local no na ede de no mfa na kanso no ana mo kan bi sa minim ngo na wodi ahodo anase no ane ngo na aye de ye se ye wodi ye de wo ye zomi wom eno ne de hin no zomi no so eno aben de mono no aye de abana na etutu ne de aye eno ye zomi ne wasamana ngo ho ene ye wo wi na bi so aye mono aye ache so to bo ase kiri mu ye de mo ano ye de ye dia na ye de yesemna ne bia de ye die no ye stimi ye no ene ye wasamana ngo no so wo ho eno ye mo no ende ni nyina aye no aba wo se de abulu no ene ye de yesamana ngo no na de ye de abana ye de asisu no eno ne ye die no yo enti seremni aba na kamni se mo amune mu de mu ye wie na yakoba bi a omo so gya no de mani age ho ne se abrofusem bi a nhyere nim papa eye kwan na no fa so chingu na omo eye enti meduni aba ebepeja yemu na kwan fa so mo ye no yetu wo na makọ gya omo aso ene ho ne ma ewa ha nyina ma me kirewa mpese obo enu na so bi su wo no ho a ono ho sere so betuma chingu na ni kurum ka ni wo ko no nya bi egu na yi so enti entu anamo na ye nkọhwe why ma mo dawro ma abei sese ohwe a kwa be na fa so bo hu se abei edi do hwire dodo sa so hu se abei na lampa cho beti me abebie so sese ahwe se abei ye bie so na ye yibia mia ye ba ye no ase ye ni se ye mia abei no pa cha we eyedien ya wadawo ma na ye no ane da sem na se da sem no aye nkuma amaye eti we no aye dade wedafo no na asoso ade amaye magazine fo na soso na plate no na o maye no se plate ni se dom de ye container no bi no na we ni de emu odu ana omo de aye amaye ti ye de ye fe ne tank ma hu se adwumi goberebe we de enye ntum botogu ana asem de jabetum ahye no na me pa cho da bi adwe no afa ne ye be ye ho adwuma ene machine na hu se e wosoro ho no ye buka akọhwe anti ensuo no enti na ye gya na saa na afa ne ensuo ne beti a ye be ye ho adwuma ensuo be de mo nye no ho adwuma ye nye ho adwuma ese efo a machine timi mbo this ye hatam enti openi cd a uhusu ade chekwa timi gbo ti sutobele no ti ana bi obi wo de a obetimi aye vi se adwe no ko ho adwuma no wo to on de wada age na ye ya meme ya be ti me ma be no me fa nse ne fa so die ni anti abe ne ko form na fe na me be start abeye adwe anti na enwono adwuma do so nti na wo ja adwe ne se de ehia anti ehia pa adwe ne de ehia pa enti afe na wo be bie mu ama awia bomu aye me ye ni nyina wo guso na afe na wo be ya ma be nya adwongo no mini se wo den kan wo den kan mo otu agua na dabi ye de yenye ne sa ti de gua nyina ye de enseye ni nyina ye bebo ni nyina enru bronya bre na bi ni ha ye bebo ni nyina ada ma fidie we na adwuma ne sei pepa cha fidie ni we na ewo abe ne ma ye no we na ewo abe ne ma mo pepa cha we na use azoric ana mo de spake pepa cha ana so use diesel meko no ho enti hwan na oye ho adwuma wa otumi spake eye ho adwuma bia na se we de o de oye ho adwuma we de operator we ye ma ye ono spake no o de awo abe na ma mo and all woro na echi ngunu a echi fa he pepa cha echi ne ha ana de ewo no so ana wa ha no ye sagu we nim na ewo bra yemhwe na yemhwe me pa cho esija so no ye beso abegu ade we mu aiti ewie a na obi so gina ya jegu ha na mo safri ha ye safri ha de gu ha nti ye wa ebe fa haba na ade we no so esia eti etegu mu na yi na ode abehya ha na ye chi no
aha na omia so a na wo wia na mo wo no a na eteba ye beti aguwe nim te wia na ye de foforo abeso na mo de we no apia so ama chinwo no ni ja watata kura to be kan so si press ade die na ngo na fa ha na mo aso no ha ya aso no ha de da sensi ho esogum na dadwe nso ho ja bobo dadwe no me pa che se akasa de machine no obi dia eti ye ya we ni no de kan ji yeska ayo duwe kura wi abia na wayi baako wi bia na wayi baako ana na ode nso de ji ni sika afi ma hono afide bi wo ha me nua ba ba kire me ma me wensu ye de yan ana pa che we di yi adwene su fi na firi ye yi fi ni nyira firi ma sa na yakobo on se me ka se nsuo ni tina ye ja na sa se we na fo ni huo no se mante ho adwuma na ede ka we ka wo a ka we ni kwa me sa gogu je ni sesi a eno so kwa sa ma ye meso na afo ho adwuma na ede tina pebere na ye yi mwana mzese Fari gumu nyani yo ira fi yenta so na yemo nkomo ha yo meni ya ba chirwa na ehie maame afi yenta so na yemo nkomo we no odawroma ukọ ho school wo he me fa che de yanko school wa nko ho school bia yanko school odunfo bia dawroma kora na ode ababa boa ma wa wo nyansan oni ndi wo hu ne se we ne se ya eboa ma ekose nyame achiwade kese pa enye sebi nkate wa nko school a chese abrabo na wie ye nyina ko school anka hwan na be we no ye nya bie obi adwuma ye bia ahia yo ne ye ntra se na ye monkomo emfa adwuma ni nyina ho yo ma me chiri wa dawroma misire bise o fa cheme adwuma a wo ye anyambia meba sika se wanya japade kitu bi ato obeka se da bi adwuma o nti ena ma menya we na me pa che obisa se adwuma no de ka emfaso de ke osi yenya bi na so sika se mu nti yenya emfaso ne sa aye de ye tuto bibi die eno a na de hwe ye ma ne kakra kakra yenya sika no enkita ye se yenya aye de a omo mbeto ngo no na de bele ye nti omo na je emfaso no wa ye nsem se anwono aye 100 cedis a oba obema o 80 cedis uwia na wono so abefa no da kwaje 100 cedis konko nti e kakra aka ye de tuto bibi de nti mfaso de ne de ke bi wa beso ba yenya nya ne kese yesa nti na wadawro ma wo ye himan enwu hima wa hayi kasama enwufo anase de na sesa baye adwuma na enye yenyai anase ye face ka be hyem ye ni akiri nana eye papa adwuma ne de me ka se nya na meboa eti me kasa ma enwufo nyina se o mampani so enwa enwufo asene ensa no dwuma ne bebre samana ne ade nyina ye de nwo na eye eti o tibi so ya se me ha se me wo enipa ekwo wo hakola aye enwo na dwuma na na ye be omo mbe bo samana zuma kinso samana be ba ne nyina no ya sanso ya dwonwo om de ontiment eti ka me bi de me sesa ban no so ya sene ba bi ebi wo bi on so ya sene na yentimi enye nko akiri na yentimi so moa ye mane na nsa no dwuma no ehia sese ma wo se na na dokora bai wo se yenhia nsa no dwuma ti samana ne ade na yesu ne nyina so ngo ne ye de ye ti oboa ye enwo no ne adwonwo no ma ye kwa na omo so omo pe bia ye nsa no dwuma no na omo so atimi aboa ma oman no yenye ye fa ahodi yo nyansapo ye de hia na ye boa mo bia ho atoro nyamfaso afri nyansapo mu akra je bi ne ye ba ntunkunsu ya beto enua ba na na kirewa wo ye enwufo hima wa ha na me hu se bi suku wa nkwanu achi ne se wa nkwanu achi se wa brabo na no ano no fe sanu dwuma wo ya wo ye aban ho nim papa emfidie no so ni nyina ye tetede na no kakra wa hese wo hia cha de wo mfidie a we kura kakra ono ado mo nsa kakra nipa wa ha buru wo ha
nipa la chi no wo mo manom na no nyina wo mo ko suku da do tribeto ntado be hye ne ade ensan bode nyina tere nyina afiri mu ana ekọ enti wo sere se nsuo kura mo de ya be no ho adwuma no aha sutini nko na da ha boho kura bi ni ha aha enti pesi no nsuo wi ana adwuma no gu enti ye sere abaye sine mu a wo tunkum so fan asera da woroma o maye nuanom wo ne nsuo a wo de be ya be hu adwuma mra ne mfidi o be boa ma nipa dom ye bom pesi no be ya adwuma ye nya ne ko suku yi bie ye ko hemu anka ya ankokọ edo so je mo ko yi ti we adwuma se ya ba na wo hadada de a wo nche mu kana na nka no so na nya krachi adwuma nko an de bobra enwo aminu ba ye wo ba ebebrebe wa tata pi bi ko na de aka nso ha enti wo mo na mo wo ha so enya adwuma ne bi enye adwuma wo mamu wo mantem wo so mu a ekontem sen yo wonim nya bi da wo kofa aba we do mo a hyase dada wo nya fe ne be hyase edwa no wo ho aka ne ma beboa aka de be ma adwuma na akoso ntem e na wo hwe enti yesre wada wo ma we de dedi ka me ye bi ni yesre abaye sine mo ha se na da wo ma wo twene me hwe tonkum so ha na yenuanom ma adwuma wo hyase no wo mo a wo no se fidi afam nsuo a mbanya bie boho ba ko pe bi kuro ma yema wo no na se obanya katiwa ni wabi aso mo asene mo de ka dwuma no ho no mato atobe no do aye o se ade mo no mu abe ampa o kire se na ase susa ono da se eje nyina abesa we sukura no wo mo ebre paso no mo nya ba ko pe enti esre se nkoma ebi mi mo na nka mo enya no dodo maye na ye nso enya bi adi o kire enema semna no enema enwono de ba semna enku ede be nde be nyina fa frengo na me de egu apese boda apese su ni kontom na bomu kura de ma ukura edi ahwe ma nwo adwuma na enkofom yesre wo mo ka be wo mu ni wo mo awo ahoden bebo enu amanum se o meboa na ba bia adwuma bia wo nsa no adwuma bia titu de yenya ye niam ye yesre se mo mo awo no na adwuma no nkoso na ba bia ne ha ya menua bare ma de na ho matrofo na todwa se bia wo hia ngunu bi wo hia adwongo wo hia mefin wo hia adwe hono wo ba ha wa pe asiri bia koma umpreko no port nyina no mumra se be yanu aba so nya bibi ato bibi na abo amadwuma no akoso ma me fa o number na tudwa me number na de 0542 0542 66 4098 sisubio 0542 66 4098 ofra ma me kirewa na na kirewa se ohia ngo ohia adwongo adwe hono adwongo ase oba ha ma me be bi ana ofre no ba bi owo bia no obema akwankire se o na eba o se o je o na ehia no se oba na aso se zo na be ba ha wo ofre no a na otimi na di nkomo efa enwo ana adwongo dumu ne se ne mo mfa ne mo amu ade ye bedi yade o se do bodi bedi yade yo enti bedi ya hode ye bebo apro ewo adwuma o ye hu na kakra Nyansapo de be ma mo no se wo nso o abebi e ben ha ba bia na wada mana to anaso poto besua se ye ngono so oba obekye na nso e de akoye adwuma foforo ye nya ne betimi atwero ane enti madawroma Nyansapo de dum abeduru ni ye da mo ase mo mre ye ne mre mo pia o ayem so ora ban ye ya ye tramba na mo nu to ma wanla te songore gana ri musa kwa am la songore FF dim o sa kwa mo man gali du ne gali tramba na mo nu to mla aba me song mate kata king tuen kan no gosti bi islamen ka ba minya din ka banari ka berar ka tanyanga me yanga nimbo malo song dia me pase me kira ne se ye ina yensan ye wansan wajima enta ban no ya omuaye ne yeso emfa muaye ma no we adwungo me ye ne nwo no etime ss fo kra no ye ne papa wonti meto enkwala aduani gari ina omo ye abede won faso mesumeka abeyefo ni hu bi